Abusuafo emama ba the kingdom of Asante so. Yeshia say ya na ya amamre amane ene abakosem. Ene yesane teacher Kantanka ehia or ye monarchical historian ye no ebedi nkomo na ye bisa no ama na kire yen. Se ne Akan abusua no omo ho nsem ene omo abakosem etie. Follow yen e wo Facebook the kingdom of Asante. Uko YouTube the kingdom of Asante. Me a medi dwumade hu chia me din ene nana danso. Ye dan ho abetiawa me bape ye be hye nkomo no ase. Teacher, Odaruma esam wakwa biom about the kingdom of Asante so. Major so bro. Teacher, ene ye behe Akan. Se ne omho nsem etie. Ye ka se Akan na sa Akan simfua no ase a kire sen. Yo engrofo ahodo a kire mu kwan hodo so. Okay. Ebinum se Akan no gina ho ma se ade bi kan. Edi ade bi kan so wudi bibi anim kan. Okay. Aha endi ebinum se kandi ebinum se bibi aye kan chese enokre. Okay. Anokwasem. Okay. Aha endi amienu na nkrofo ta de chirim. Okay. Ebusa se Akan no ene de ya mienu na nkrofo ta de chirim. Okay. That's a teacher, ye Uba or my Ghana mua. A hefana, ye behunu a kamai, and I say a kamai baina, ye hunu or my Ghana, any ivory cushion. You say, ye can't account for a kuo, I hold opi. Na bia ubedu Ghana, or show or more, ubu more. Regions ana mantam na Ghana mantam no so makomako dunsia. Okay. The dunsia no emu be se edu de obehu akamfo ewom. Oh, okay. Ebi ne se Ashanti region. Okay. Akamfo Eastern region. Okay. Ebi hu akamfo. Okay. Western region. Okay. Bono East. Okay. Oti region. Ahafo. And a Central region. Oh, okay. Sa man we num nyina ai amantam we num na ohu akamfo dodo ewo Ghana. Okay. Udu Ivory Coast nso a ono mo nso oman no mfimfin ho no te se banase no nso akamfo na doso ho. Okay. Ndi no Ivory Coast no obehia obehu aman a omo ya akamfo te se Baule ene Anyin. Oh, okay. Ndi Ivory Coast na Ghana na obehu akamfo. Oh, okay. Mami mi se biom akamfo ye dodo sen e wo man Ghana mu. Yo ngumanimfo dia onuma yagu ho ene ebetimi aka ho asem. Okay. Na omo no dodo no e de to se Ghana no akamfo ye 52%. Oh, okay. Ebinum de no. Okay. Ebinum so de se 49%. Okay. Ebinum nso de say 57%. Oh, okay. Okay. Na me na meti he de me giri se me ne 57 no percent na be ko kire se. Okay. O hwe ngoma no mu a utimu se ya na o magya nkrofo bi wom. Hwan no? O hwe ngoma hodo a o mo twro akamfo no a ono mutimi ja nzemafo. Oh, okay. Ye twro akamfo mutimi ja hanta ewom. Nti uja ahanta no wom na uja nzema wom ana twara bi grom ja sahwini wasa ewom. Uja ba ko ana mienu kra wom a ene wunya 57 no. Oh, okay. Nanti na ya na
ema no teba fom ba wo de omu nyina ka ho de a ebinum kura ya na omu wo oti region no omu ye ya map a na ye yi omu ye mfomo nka akanfo no ndi wo ye sa de so bete na me de hwehwemu a me ye kire se wo de omu nyina ka bom de a ene ombedu 57 teacher ye das mami sam misa ebe den na obi ahun se we oye kanni yo se emre bi yesua ade na yebobo so enoma a uhu obi hu a kire se oye kanni akanfo ewo mo amamre ewo mo amane ekwa mo fa so ye mo yie esese so mo ekwa mo fa so to badin esese ekwa mfa so efra omontuma na omhye omontade eno nso sese enuane a omudie eni nyina chi utimi hu se bia no a omote omagudie omo je awade a kwan omfa so je no saa no ma we nyina ma hu se saa nkrofo bi a omaboa omo ano omfro mo akanfo no saa omo ne ye esese ndi eba hu pefe se wenum de omo ya akanfo omo chia kura akanfo koto ekuo bi ewo ba bi no omo chia omo chia free nifa no omo de akọ benkum won ma aka no de ntisa enti no ema uhu akanfo teacher mami misa wo yinso empempi ne yetate se akamfo omudi enade nanso akuapemfo famu baabi omudi ejade yebetuma ka se omonso akamfo yo samre ya ewo mu je yeni ni tare se chinchina agese udi nade ansa na waye kani nkrofo bi ebesoe akamfo ana akamfo koto nkrofo bi ama omo ne omo nyina afra aye nipa baako ama saa nipa no ehu ho mo ho se omo ya akanfo na wo ho na obi aba ana akoto obi mfie bebre na wo se ono nso wo kan ho a obepam no untimi pam ana ono besoewa na wo de no be kan ho enti saa mre yi de ye wo akanfo a wo no nso di ejade ebi ne chirepon ebi ne akuapemfo fa bi no a na wo ka no enti efutu wo winiba omo di ajade enso uhia no a wo se wo ye kani enti samre de agye atum se okani no eye wo a wo se wo ye kani teacher ye da se pa mami misa we nso ensusu ye ben na eda asante ene akan emu yo akan ne asante no ni nyina ya nipa baako na akan man ahodo bi ena o maka o ho abom ena o mato o ho din asante enti oye kani o santini bia ye kani na emom nyo kani bia na ye santini if you say asantin de yekuo we okani na odo ho bedom sa ekuo no na wa ye santini matiase ndi sana teacher mami saudi etwato empempi no aya ye tate se asantefo na ye ekuma ewo akamem sen na asasem no esitie nokre yo me hu baby amkofa asasem no free if you say akan no wo ho ansa na asante eba na say akan no wo ho a emra na akan no asante ne hyemu no ya na omfre no ho asante no no ye die ni no ye kani na so ye kani na say ofrefre akanfo no bi no omka bom na omo de din foforo to omo ho so a eno kire say onu de oba kire ayi o dada enti said de enkrofo ye no omo se aka aman no PSA enum ya ba ko ne adanse ba ko ne asen ba ko ne achem ba ko ne danchira ba ko ne asante oye ne sa
enko yie kyerɛ sɛ adanse no kura wo kan no ɛka asante ho okay nti adan na wo ka adanse asan bɛka asante wo ka adanse ɛka ahafo ansa na wabɛka asante a wato amana pa kyerɛ sɛ adanse ne ahafo no ne nyinaa yɛ asante no bia okay nti wo ka asante a sɛ wogyae nti sɛ woyi ayi no nso firi mu a ɛfrɛ ne sɛ adanse no firi mu na de kɔka asante no ho a na gye sɛ enum no a moka no nuru okay so ɛna ɛfa hin na ayi asantefoɔ no no wɔ no wɔ no mo wɔ man a ɛfrɛ na kan mu ɛna ɔmo a ekuo bi ɔmo ati ekuo na ɔmo to ekuo ne din asante ebio sɛ wo ka sɛ ayi bonofoɔ sɛ ɔmo ka aman a akan aman a ɔmo ba ya kyɛ paa ho nti ɛba ne sɛn na wobɔ akanfoɔ ɔmo di ka baayɛ na wabɔ adanse abɔ asen abɔ akyem abɔ dankyira na wammɔ efrɛ ne sɛ bono nti yɛ sɛ woyi bono si nkyɛn na wobɔ akanfoɔ a wobɔ ɛyɛ ne din a na wo se wɔn na yɛ PSC a na wogya abonofoɔ wɔ wogya akwamfoɔ nso wɔ nti no me saa asɛm no sɛ asante ɛna ɛtɔ so num me ne wɔn nya adwene na wɔn nya adwene kyerɛ sɛ ɛnsono adanse ɛna sono asante adanse no ɛyɛ asante ɛka ɛhyɛ asante no mu ahafo ɛhyɛ asante no mu enti no ma obiara nka nkyerɛ yɛ sɛ yɛwɔ PSC enum bi ɛne nka bɛyɛ ne bɛyɛ papapaa ne sɛ ɛne mbɛgya bi wɔ akyire na mɔde bono abɛhyɛm efisɛ wo ka PSC a wontimi ngya bono ɛwɔ nti wa mmɔbono no din dia na mu nya PSC asɛm no ka teacher order ma yɛda ase pa sɛ yɛfrɛ wo wagye yɛfɛ wo so abusuafoɔ ɛha ayɛ the kingdom of Asante yɛne teacher Kantanka ɔyɛ monarchical historian ɛna wakyerɛ yɛn sɛdeɛ Akan abusuakuo no ɔmo ho abakɔsɛm ɛne ɔmo ho nsɛm ɛtie ɛha ayɛ the kingdom of Asante unsubscribe yɛ a wadaroma subscribe ɛfa ma yɛ ɛwɔ YouTube wokɔ Facebook a ɛyɛ the kingdom of Asante TikTok all the social media platform yɛwɔ hɔ baabi a ɛyɛ the kingdom of Asante bidin ɛde nana danso akra nyina